Yademoko Bomaa Watono North Mensimu ewa hafo mantamo na sese de kromafo se kronumu enkoyie se de nkete no fisi de nhyena ato wonmo eso ntino yakasa da wo da sori ana wo sori nti amane ma nhyeda nkoyie se de nka etekane no oni Adom TV edim komoyi Ebraya mani boni Samia Sare ekopie mu ewo Bomaa no omanfo edito nanim se efiri bra wode sa tabono no eto wo mo so se wona anwumre no onum na won sori anopa no nso no ama wabrabo nyina asesa edwadifo kire sesese wukọ edwaso a obi ama ho meto ade adarafo nso sesese obi a empie emetena ehyemu ya suku ahodo enso watotomu a emofrada so etifie ne senti watoto asra half regional security council no se womoa no onyi tabono no emfiri won so sebe a akoni abedie ebetimi akoso yi na ye 10th ankra bi school the instance ankra bi ku school and ankra bi bretifie higher secondary school bi nso mu emakwan a omokọ na omoaba obi asuro so obeba ene wo ba ha wo hwe ha a akra bi anko school sese enyuma bebre obi ama nehwe mu ba adwam obi amadwa obi asuro se ekon asi ha obi asuro se ekon asi ye kunkum nipa wa ha de ommadwa yese asai kuro no na wo bia obi a ni naso nti ehu ya ne se obo se yen na abo a ron be 10 something no ka se nyankopon ya na de achia ye o ka fitwa e ko obi a tiye kromafo ne de obi ani ahobo bia mu se ye ko kafu anase bi se in fact ama ye nya e ha obedo ye didie mu ye nsuo ne ye nim na ye de ba ye badwa wa ha ena ye ba obi ani dwom ha ti ba ye de ba no ana se ye tomu ye nto eno ana se ye tomu ye to ti ye se mpani fo se kafu na mo de atoba manfo no ye sra wa mo kote se ni manum ya obunyi kafu ni from so ne ye so nya kwanfo ye ne mani madwa no mo so no ye no mo nto ma ye Adom Kasee ni omanfo twetwe nkomo wiye no yabanan ekota no north mesni krache ene squate eho ene no kwetwe ho nkomo na wodi tu just sisi omanfo enihwe eka isanse won bambo nti ena mpanimfo editabono eto wo so na wochina hafo mantemu soafo no regional security council no ebekwa akwatena se de bepie mu bianso obama omanfo aso ate